Nyama bebre na ekoso ma brabo mu na hardwin. Ani nyina o di 5 months. Bishop na me sha na okoso a hye me nkran na say minya gidie say Yakobon be yi mafi ni nyina. Ebi o ha na hardwin. Na me kunu ya adwuma wo bank na o ye panyin. Bishop me kunu anya bono a hye me nkran. Pan ya fa so yi na e wa adwuma mu. Minya gidie say Yakobon be mafi ni nyina. E de beto papa ni. E sha say me kunu yare na ogbo adwuma na o ye panyin. Na she na me ba watch night na kam che ye wa ha no ye hwe say ye ni hu agro me ba papa ni na papa frame it was a Tuesday night papa frame no ka chem so hu say what yeji won asum me kunu su free yeji ana me say ai me kunu free ho and o say o ma me fie da papa so ma me fie da o hu say abronsan say sa abronsan na o hu bi so wo yeji na me say no kre baby I tell you abronsan me kunu asi bi sa so woni krom and o say wa ye hihye ewuo e de ma me kunu sabi oni som no le koya me ko bo na mane o say oni obi ani asem na me bo papa mane papa say bua no na nakoma e den masa me dem pa mo chomu nya abuche na muntie na enu antira ma free plane free America abeduru ha enti papa bua ye mpa bu da ku o kwa adwuma na me hu de ka me na adwuma ko no baby o ye adwuma no utwam ha okura ne ka me tumi kura me ka na bibi kasa kire me se me njai me de na me mfro ne ka ni bi ti mi ne no ba bua kwa ba ya de ye kwa me se ase ni ti ya ne ya na ye rush call meku afi ya no ni ambulance de ni ko wie konfa no che emergency me kunu awu free ho no e ho ya na me fa afo na me frɛ sɔfo yi ma e na o so baba papa amane o mo ka ne mpa bo ye de anga akra na papa ne sa ba nkwam oba nkwamu a nya botre e wo ho we na wa wo hwa me a wo tie me se ye hwehwe program a e ya bebo bio mre bia ya me ka kire me se wo pesika enya asore dem na e pesika wo pesika wo ye adwuma na nyame ahira adwuma no so e bebo mpan se nyankopon e bebo ho ban nyankopon be yi wo afiri ohaw ne amane mu se ya na atoto nipa ne bia ne kunu ewu premature delay ne yere ewu premature delay ne baby efre ne sam ne ye watch night na se na rade a o se ye friend de hia dem a obeji yenso obeskan asam kese ne nuoma ahinta no awurade bie meni hu se okunu afrim na de ntia ne kunu ba befrim ye we ne de be ma omo agie di ne se meti yeji o se ho no mo firi me kire efi omo asi wo yeji me nko ho da ebesi na menim yeji me kire se ne ho se te ma me se sa pepepe na me sa kire de wo kuma so se sa pepe na me so nko bo okunu amane nti wa wo hwame a osom bi a wo mu ya kire wo se osofo abet eya menya asore asem teja wa asore ne ba na asore menya doctrine sem ya me ye nyina ne se ne be ya obonefo no hyehye no obetwi afaso na botan ti anyame de wo ba asase so wei ebebem enya maame wei aka ne kunu afirim be kire ne de onye oye ma ne kunu na wo drive can okọ off e wo car nenim enti na ka ye highway a na nyame kasa kire ne ma enti mu atoda o yire se na de obejoin o vehicle o se o da bi kofa o de no mo fantu mo fo kenye se sa da no kofro ne kunu kana okọ off nipa o te kai ni mo onyare o mo de no gugu kofa che se o se de enye ye bi wawu enye ye bi pai bon no san ba back o ma won se ma rade nyankopon ne nsem no nuama na ma me tembi atoda okọ adwuma opon ana watuka ananse wafatroto no abebo mpae yenhwe ka obi aka oware ni kura ono ne som no ono nkokwese da sore enti ne som no sa mpae bone nioma nyame yidi no ko munyi ni anso star o se oba mame to awa dance na so papa cho me dance enti ekoba ne se papa kire de yenye doctors ndi no munim se asai ena omuso am se yenkopɛ se de yɛ se omo yɛ no mhyɛ da tochine tohwe so nti ukwa baba no na asɛi ti me ba omo se ba me usum nyame a usum no sum yie na papa no wakasa nti ano no ebe se ne koi me frɛ papa na papa se hallelujah se me ka che o se be yi
edidi mo afa adwuma no na konam kwan so kwan na yare chi no afa de ade ye yi no memene da asem si kwada eyi memene da juo da na the letter brand si yi wadi onye eboni bia ti me obo papa amane no osem se sapo maka cho say nyankopon di wachi ebe yi mesi yo tada na eden tabio nkwaransia na yayi mi kunadi teacher ni na eden esu de bia na me wogidie tada me ti mi sori ahomache ne maba me ba ana papa mo ba 6 na me wo school ti tada bia mo sada na wa na minim free ha na me ba me decide o ha me pun school a me hwa na me nya hwe a na me ya fa ho no maba saa kakra enti okonya adwuma foforo ya me bo a na papa tuma ne konya adwuma foforo okonya ya no ba bi kwa na o ya adwuma no no ma san di akire asan the letters ko say court nsensam ne ba ye no ye di ye bua ye bem ema omugis kakase de maaye na nkofo ne fifa kwan bi so a ma nyama ne ma skale san ba ye basa okonya adwuma foforo no ma san the letter asan di akire amoman amfre no obi a wakọ interview awie obi ahu se waye ade ye be frɛ nti be papa amane no na papa ka kyerɛ me se sapon me sha me hu sa kwantuo na be boa mo me so me akwantu ne kuru passport kwa na oni bi me kwa sa time ko me nya ma adwo nti se me ni ba bi akwantu be free aba but papa ye ka se me ne nante ye me ne chi papa hu no se papa amfa hu no ba bi a wokɔ asɔre ene na de bia na me ni gye hu no Usumbia wumubia papa die ni die be mawo papa ji utum enti de bia me sira rade mpa ye ma no ni na busua enti me wo mu ana da ku bi me tese ye se akwantu obi hu ne ma bi na mebɔ papa amane na o se an ye ne beboa ne tintini tietie mu nyina within 1 year me ne me kunu ne me mansia ye nyina US enti me mama enu amedi kan no omo me koe no na me mama kunu ne me mama enu ba he say me no ka say 4 aka nyina so eko na kese me hu dia me nka CEDAR me de me hu be don ya say you say mu bi ho no ma ya say na abusua sorry na abusua som ne ade ade tito de bia na wo twu ho na ya say abusua no hu ni say ba makoma de me ni ba bia wo anu ti me ka che papa say me nyina abo abrochire na me ni adanse me pesa me true plane na me ba obu akwa na onkai me obu akwa na onkai ba me so de ma ba ha che enti obi a wa ba ha che bia ni me pesa obi hu say ya me nie ti na me so de nyame aya ma me no me ba ya ma seda na me de bra nyankopon ene papa ene asofo nyina mama nyankopon hyiraw tese wodo a wode do papa amma ne kwan ma ne na dwa asofo bi wo kra so munya ware a nyame ni ko se papa ware no na me dwune pa se papa betimi akoso aye but we oba papa nyankopon on hyiraw no nkwaso andomo mo yefunu ade ntoaso ni di so nyina nyankopon ma munya hyira mbe nka menye obi a me de mbe de me so bi dem me pansia ye nyina US oh no drive to America no or drive to States onso so de awurade aka fa wo ho de awurade aka fa wo ma ho emfa ho de wo na mu nyankopon na wayama me sesapon ene na busua no awurade be ye wo de ama na kyenso me gina dance so se ade biara nyame aka fa ho de wabɔ ho pa ya che awurade be ya ma o ma wonsema awurade Bishop minua bai ni nua be ma ana awurade ayade kese ama no ni nua be ma no e wo ho onka bi nhyiemu wo ho ana okomprene ne yam o se ne yam ye ne ya eba ontimi ntena ase ontimi nyina ho ontimi na ho ontimi ne di ontimi nya hwe enti na chese omde ne call hospital omde ne call yesi yenkotwa na scan omukotwa scan no nipa yenso na ewo ye yam no eyemienu baako eyeketwa baako yekese small intestine and large intestine Bishop was say large intestine na kese no edumu na aba problem na say ya operation bosume baako pepepe obewu etina ne yam esese no ohun de wonye na menua bai eka che ne se waba CEDAR ha
na what the problem kɛseɛ paa na ɛba ha a problem no na wafa mu afe a na problem no ɛba abɛsɛe no ɔba ha now bishop Oma Akwantire ɔkɔyɛ Akwantire the problem no etu kɔɛ enti bishop ne nua bɛma no sɛ gyina saa danse wei so na nso tu ɔnamɔn ɛba CEDAR na menim sɛ operation no koraa no woba yɛ nyɛ wo bishop ne nua bɛma no edi ne nua ba yasɛm so ɛbaeɛ ɔbaeɛ papa wokyerɛ no nea ɔnkɔyɛ ɔkɔyɛ ewieɛ no ɛyɛ hospital the same hospital na yɛsɛ yɛbɛyɛ no operation no na yɛanyɛ no operation a ɛyɛ kɔmfa no kyigyin hɔ yɛanyɛ no operation abɔsome pɛpɛ obɛwu ɔkɔyɛ na doctor sɛ atwa ne scan a ne large intestine na problem aba mu no ne nyinaa ayɛ yie yadeɛ no atu ayera doctor sɛ ɔnyɛ no operation bio doctor ne busan sɛ wɔfa machi akɔ hospital foforɔ hɔ akɔgye adu ana ɔse daabi ɛyɛ CEDAR worship center ana me ma me nua be ma ne baayɛ odiifo ne ma na kwankyerɛ ɔkɔyɛ no yadeɛ no atu ayera ebesi nnɛ yadeɛ ne ɛma bio a wɔgyina ha wɔde asita kɛsɛ ma nyanko pastor to so bi bishop ɛnkɔ ɛmfama ho oni obema no he oni obema no he Papa mbacho he ya benende wentimi ama enye obia na bibi to ne se ya nyametimi gye no obu okra ko ye operation a yese anye yi minimum amanfo yetimi twa no more than 5 times ewo operation back ye ya yese anye yi ye ya yese anye yi ye bewie na wa ho odin nyina efro se rade yese ya rade asema amen Papa mbacho mejira ha na meda nyame ase kese pa yi se nyame fa wo so na me ba me ni me nua yi oha wa etu ye no nyame nam wo so ama ne nya atu atwa nyakopo se me da na se papa me san so da wase nyame enhirawo enanso me fi afomem ton na maba me ni me kru ne bai papa me da wase o ma won se merade bishop adanse akese awurade ayama maame ni abofra a wata maame bu anya abosome nso na yare bi bobɔ no and omode ne call hospitals bosom no ayesa bosom me ansa ne bosom bi no bishop akula no na sen kane no onya bosom nso kwa so fotimi nante bitimi nante ye kra ye nkra obere mu nya 7 months na nante no kra bishop ahode no wo ho we de wa ayesa ketekete ada wo hwe me sa na me nkra obere mu ho God bless you eja bishop maami say abosome nso yare bɔ no no mo call hospital a ye check abofra ya ye say na koma no tokuro da ho and any pentin nso say dey say go straight na akra yi di achiachia nti akra no yale gisa omo ye no operation nso Ghana omo ntimi nye gisa de ko abrochire maami so opana sinimu a hwini ho owrawura no ho a wa yese toa nti de ese ya ne say wode na ni kyerɛtwɛdi amponyankopɔn ene obi kyerɛ ne ha say omra ti na no ene obepie mu ha be 2 weeks ago bishop also kyerɛ na kwankyerɛ na ebra onyankopɔn na mo so ɛkyɛ na kwankyerɛ no papa also odi kofie ne ankyɛ ena akorai esensene ye anadwo no ade kyeye ose akorai sensene a owuo bishop ose ehwa no kai say ensu a ode ba ma obɔ so mpaye no ebi wom ena otugu akorai so ehwa apɛ na akorai ye ne ate akorai ye awu maami kyerɛ ma ose obi wu a osensene ye denden sɛ de nyina anim no na akorai yi nan ɔpoa mu kura empoa na ni nyina tu agusu afita no nkwa na owu tuntum ni nyina akɔ bishop was say na ni soti na de akyen ya na de na san ba biem omo rush de ne ko hospital doctors say said there be omo ya wa na omo timi circulate akola no na omo timi ya ne ho adwuma ehwa no was me meji onyankopɔn di enti oil ewa ha ensuo ewa ha me sofo abosom paye bidi bi be ka akorai doctor ne say maami wo gidie suo was doctor wo de maami nya wie se wan sori a mo de omo pese mu ye bi amonya akola no na me ja na mamo papa also wode oyo ne ka akwara no edi nsuo ne wohuru nanim no onyame adom akwara na sori a hey akwara na sori wamu o mawu so mawra enyankopɔ akwara ni nie asa de onyale ye enti say bishop asema mama ka nyina ne say omo besa akwara ne test biem na omo hu say se ni tiri ne atenetena because doctors no eyi omo nwanwa say omo se maame no we odifo ba anaso oye de omo nte ase and was a dem ha maame ba ya wo twere na dance asa koma tie se ne so because wo hu nyame tumi we de nani ahu no wuo akore ya sa ba nkomo ka we hye nyame animonyam da awurade ase jira dance so sa ade bi a wo so aye de ama wo
Awurade nyama wo. We ye nyame nsa na adwuma. Amen. Amen. Pacho mijina ha me de Awurade ase. Esan se saa de no me ba na ka ho ankola num sampa na omdo omkoto san kola fo ni na obi anu onya nkwa. Se me ba yiti ase a na sra na me de be ma nyankopon. Amen. Bishop nyame so ishra wo se me Awurade na aye. Na bom paye ma no. Awurade na aye. God bless you. Papa me nua bai e kire se spiritual marriage eye honhomu awade obeda na obi ni wabeda abetra na so no over 10 years and e hya ase eni dakro anadwo a ade no ema emegina ne so enso onhu obi anim ade abekina ne ho ase adi ne nya obesore no waye basa wontime nko ba bia me checking in fie no say or 27 years uti free mu a na je 17 years ana abetena ne so rei ana papa obehu a ubom paye ma ne ma na kwankyere wose fie da bia na oginam na obom paye ebe bosomi nnum ni saadina na ohu no onhu bio atu ayira ontime ma ne nche bia wa wogina ha ebi me ni amokyere me ebi me ni amokyere Obisu problem also problem no two ebi me ni amokyere me eyesi daddy ye debe 17 years spiritual marriage a breaky and a 2 minute me man in chambio ojina ha what the astaka se man yanko pass there to your papa was say en confirm say the order otimeda then Ase. Me da radiase papa nsum da wase said de bia e ba wo hwe so na boy ho ban amen. Awurade na aye. Bishop me ma me kire se omo ye ma mienu ene ye wo omo ba kono akodi abrochima mu emfie num ofre no a was said ye Ghana tie no sa na abrochire ho tie ahokre den chen Ghana ofre na wo mfie no ana bishop otu ana mo be ho obae oma na kwankyere oya kwankyere no wie ya ne nua ba mfie num ofre na o se ehwaye de no na wa fle no ofre no ne ba pani a wo okọ nursing training wa hwe no awie mienu a ewo SHS wa hwe mo awie last one obefa no e de na kwabrochima mu ho na bishop eye wa kwankyere ene ompaibo ana asesa ne ma ogina ha wo de astaka se banyankopon Onti adanse bro ne petupe ema ne nua akopie brochira for 5 years of friend us on nkasa of friend no ka kire ne say sister te say o say ya kra na ha kra de nche Ghana ka prekure ni ha obedru ha eye obonefo no hyehyɛ yo obonefo na kwan ebompa no eye mpaebo keke Awurade ema ne sister friend say ne how bi a onka nkyere no o say me ma no na misikasam e mani nyina wahwe ne mani nyina ama no abefa baako last year asa akoka no ho ewa buruchire ena me gira dance so say so bonofo ni wo kwan bia Jesus o si wo kwan bia Jesus wo freedom haya Awurade enye den enconnect kwan no entum Awurade ma ade bia your friends say divine connection both foreign and local and take place now. Amen. Amen. Yenu aben susu aka we ahye onyankopon animonyam. O se nakoma be ye ne ya onya attack e wana koma be na wotwe me yensa de ne yenu aben su ontimi nante enkontem enti enam so ma ne kopi hospital onumnduro anya adwuma enum na obepie dem ha ebre obedem ha bishop tie na kwankyere se wonye bishop ka kire ne se onya kwankyere no anajo wose wo hye no nso pa se omfani agoro wose wo ya kwankyere ni wie ya na wotwe pepepepe ayadio edie etuko the doctor ya be anti Oma wunsem Awurade nkwa na otimi gini pase yo. That's right. The obon nsem osu nyame bema ade bia ayati wo so betu ayera. Amen. Bishop ne ho atono and no waiting ha was showing me animonyam what the nasema unyankopon bishop nyame hira The Awurade ase me de nyame ase se odno modifo so no agi me Awurade na aye wa wuti adanse no no hwe de nyame ye no baby owo bi a wo hwe me a wotie me mesoma nyame asem so obi oyare owu yade hospital na oda
oda odemo ayaresa tumi emra wo chen che wayaresa me fra yaresa ma obi hweme opeba nyame odeba to Sarah yem odeba to Hannah yem odeba to abonifo yem no sa nyame no mfa banto yem nyame odeba to Sarah yem onfa banto yem de odeba to Hannah yem onfa banto oso yem nyame a obi enipa ye friend say Rahel ye fruna no omi oso ye fruna no wo Yesu demo Bible say Elizabeth de wabo abrewa no we ne boso me etoso nsia nyame fa banto yem sa obofo no kan sa se no kire Maria e wo Luke chapter 1 from 26 ekono me frɛ ba ma ho oboni mfiri wo so wo Yesu demo wa wo hweme wadwuma asɛi ya to yade ama ho no me bi da wabusuam no me di da fi ho edi wonya be bompa ye ma ho Yesu moja no ode tua ye ka no Yesu moja no ode sa ye yarowa e wa sendua no so Yesu moja no emra mfaso ma ho enyo efra pamu efre no memo ahohomone aforo bochi e solitia obi hweme unya obre so ba ni ade a wabre ho no efiri wonsa nyame tumi muawe nyame ahode muawe nyame tumi muawe nyame ahode muawo mesre se erade fa ne sankan nyame ma wadanse wo Yesu demo amen me bompa ya ma oman Ghana se nyame han to oman no so me gira nyame asem so wo Jeremiah chapter 29 verse 7 Bible say ya mompa ya ma oman no na oman no nya asundwe a Yesu ye benya asundwe nyame han to Ghana so efiri mpanyumfo so enketua so erade bambo ento won so e adeboni esum biara eba oman no so owuwo no edoso accident no edoso me bompaye say Yesu moja enya hyansode ewo ya kwampo nyina so me gire nyame asem so epete Yesu moja eguga na kwankwan so erade ma accident empare oman no owuo biara eye tofuwo me twem from oman so efe rade han to oman so esum bia pese kata oman so emfiri oman Ghana so wo so ahwehwem ya wotie me nyame han to abusua so nyame han to aware so nyame han to adwuma so nyame han to so wo Yesu demo amen dear na urade aye Bishop urade aye de kese ama me wo faasi o ma amini ono ankasa beka dear urade aye dear na urade ayama ho me pacho dear urade aye ne se me ben ni papa e ube bada 2 years munie na odai no so waso na ye papa ni papa bada ko ene ode nrefita egu aponwam ene otutu ntoma ene obo di se sapon na me se enka wa na obehweme enso owuo obefa me ko enti sapon hwo ho ye na wo ma me de awo de me ma ne hu biem ene os da na wo ko me sky ene ne papa yi ska ene otobo no nsa enti efiri ho no me be nya ahoden biem osoro se ma me ti kata ache me oka me mpemua na da kwam sa koyenko batis me de ne koe ti ade ne ko doctor no hwe no ko lab ye bi o se kata de eni aduro enti wo ba no obetimi afama utem bia me ya na me se doctor na de na wo ma adua sole na wo kan kire me afa ye ba ya me bes wo wie aduane a woni bibia wonye me fra na wo fi me enti wada anajo abobe se 5 na wa sorry ahomache 5 ananse me patwan na wa sorry o sorry me se o kwan o se ma me ba minim se bia o pia podwonso o se ma me school fo ni gina kire ho su me papa de adaka besi o se me enko na me se Ewurade geme ho na me sorry na me SOMPA bom na me pie na me call ma rose fie me kwa na me se ma se de akosu ye kura de me hu de me nya omisuro enti ma ubekọ CEDAR ho no sia na me se ye nkoi na me boa am ho ne bai enti ye beduru ha papa akwankyere kire me koduru fie akura odaya wanti na ni biem me so me da ho na makonya me ni se wa fama wu me da ho na makomi se o se ma Debio info na ba so the last week ababa we na say omo na no last week me catch them mo hwe ababa we say omo kona dana enye adekye obekọ akoda Bishop abofra ni maame ni
was 1 year ni untimi and nada abofrey intimi nada 1 year ni abninina say a drew an ajo 2 na hwene bon nyina asisi ati said ya kata ache no nti home ya de home no untimi enhome bi na ye ba TV so yesida awa no ena ya no mo de TV ato nsuo no bompa ya na ode wa ma abofrey bi anom no ode bi ahohoro nanim na watimi adakakra TV no so say asabe say TV ne say ya ne de ene na de nakura de ontimi enna bi kura if you for na go say TV no wona mo frefre baby ani na na wona mo frefre baby ani no acha we buakwa ebuakwa he ya obi so frɛ from baby ani sa no so no edre nyuma na na yi nyina na home nyina asisi ono so ntime na Bishop abofrey was wo kata ne abofra we beda ne Amen. na obeda Amen. awurade a me som no roba ma abofra ya da Odifo ne si ode na dance be bra awurade Bishop ya ehu ne say o papa afrim na okata na ni kakra bia na ohu se o papa de adaka aba besi omu fie ho na school fo nyina aba ho no na omu nsu no na de say omu pe no owuo enti na ontimi na nya memfa so na omo ano o papa awu o papa afrim na obehu ano papa de adaka afira samado na ba no de adaka afira samado abesi omu fie ho abesi omu fie ho say o medem na school fo nyina esu aso say ya na to nipa na wawu no say ya na to nipa ye say he say no kai say ne say ya na ekunkum nipa any just say mam ne say wada to the officer ni ba na wu wakọ so no awurade be ma ade bi aye de no wo so de ne be ya mere Amen. ade bi aye pesa ye kifri wo nsem wade bi aye se no me gina dance yesu se wade ni ye Amen. me pa cho fisi e ba ha kwa de yare no eno a doctor duro de man wo jai nti papa nyame onhira wo onye okese mo a wabo amra me tiwen ka me ni me hohwe ka me be wu ana obewuo enso waso mi mu aso me benum awurade nhia wo pa wo fa mfra dum kwadum onye okese mane mo so bebre awurade na aye o ma wo nsem awurade de na sie jo nyamedifo obe preach no maami we na ama ne so de gina ha na wo ka asem bi a asi obi go riot na maami e wo ha se obetesify e de na nyame aye me pa cho ade anyame aye ne se makwala abaako na oyale patem bi obadwuma na oyale na ne papa be fa ne kofie titem bi anom de na akoto hospital na doctor ne se waye de obeye bia no hu ba bia yale ne wo to mo fa akra ne kofie na om de ne koto mpai bobi okoda obebo so me baako ti da bia wi me ofia na papa ne ba se so fo ne so ntimi hwa akra no na akra na wu awi nti omo de na abeto nti se omo twen ni wu ti papa ne di su o ka cha me se de akra na sia no enya ade be che ne ba no na me tum dika di papa na chi nam ne koy enti mi kodu ho no se de na akra na sia ne de me mu hye me na me sa ade anche akola no ti asama afi ma no me ka cha papa ne se me wo me difuo bi a oye nya mini papa a okumase enti so de ni gidie be ka me de ho ama yetu anamama me dem ni ye se akra ne ho beto no ena na yire bie na no asema o kan se mira efa ne nkọ ba bia na akra we wawu awie da kotimi kọ toilet be 30 esu 2 weeks no ni dida nti onum nsuo na na okọ toilet nti anya ade akra mo betimi de akra na tena kam am ka che se maame mesi mi wogidie o se sister ada na wo yesa na me ba no mi wura kwa akọbọ ka obewu wa kam me nam so obewu wa kam na am ka che papa ne se eti odin yire na chi ana na o se a o ma fresh off bi so se omodi ni kwa akohia na o wese hwibe kwai na me se da bi papa me fa akra ne nko me ye de ndekọ kuma so wu kam a ye be san de na ba enti ye ba ba foka no na me ma ne oye na me di gunsuom se onum toilet ni betwa ya me anim na onum oye no akra na nko toilet ni biem na edi ni bedu ha se na
na akora no so ne yefuru na yese obi a wanyinsen bosome nwotwe a woya awo no ti ne hase nyina tia kom ama nanim nyina yi nkase eti edi ne be pie dandua mu no na ma me grades frem no se hana na akora woya wawu awie de wode ne be de wa hase na am se ante me dem ogidie pa sa yenya du sa bosha asase we su de nyame be gi akora no eti edi ne ko pie odifu anim no odifu se akura obi a card na hwe ase a ne nkasa nyina mpo abubu no owa ahoden sen akura we ya wote ho no na akura no wawu awie na o se yfa ne meto akire ho ti ya asole na no ma asofo ekobọ mpaye ma no enti e ma na ye kọ edan na wa ase ha se no se yfa ne koto ho enti ade kakra bia na papa na frem o se me ba na iwu o na ko fresh ofo ne ma na odi for satam na ya hye yesoro ha adan na senti no ne na mo na se papa nya abotere na bi kra ne na mo nyina no o ya akura no adwuma aha de sa na tie ono ompre bibia ho o ye nyina ne ho adwuma na wo ye nti wo de ma ne na ho afika kakra bia na papa na ba wo wuo na msi wo wu so de akwankyira aka no mesi ya ba ade anwanwan sa ade chi ye furu na ahya ese wanya bosome nwotwe no afa so at 3 days ma hu ye furu ne bio wa akora no esi akora no wato na ye ba ha 4 years ni timpa ne da e kan we ehya Nyankopɔn ne woni obi Goliath no odi ho dance sa no Jesus me check ya o dia no obedi ho dance amen kina hoyi o ma pa awo influential poly nsia 6 years na enya se omo nya bio nyame de be dom won na omo anyem omo wo a na kora no ye kunu akoso sa 3 times omo ma miensa ene ewu eno na ya maame a ogina won chen e ka kire won se onem sofu bi ewo Kumase ewa twuma koforedua eye CEDAR worship center hode ode omoba omobenya ba ato omonan so a obi a honhom ekum wo moba nipa okum ba firi won so no ontimi nkum omoba eno na ya maame edi omobae afedi osofo aban ma montoa adanse no so yo mama se de na rade ayamam yo CEDAR for cry ababai ne yirini ba abranti de yirini oni aba de gina ne nkyɛn no na me ne wo mo nyina wo ahafo gosu achi me ne wo mo tikuro baako ti ababai wo wo ya be ha ka akwara ne mma eti woni na kuma yi nyina nyinsen na kuma nya ne de wanya eye ma yoro ho pa ti me ka kyerɛ me nana no mo sɛ mekɔ wo wura yi ama me no wo wura yi nkyɛn makɔ bɔ wo ma amane na makɔ ka kyerɛ wo mo sɛ me wo odifuo bi ɔyɛ bishop wa tomakofo dua na sɛ me de wo mo ba hɔ a ababa yi ba wo afare ho afare ba ekɔ ka kyerɛ wo wura yi ne maame ne papa wo ma ampupu yeti eti edurumre bi a me ba ha me manchen na me dia baba yi ba he te me de ne ba ya wo ada cancel me de ne be kire papa akwankyere kra no ehu nua ma nyina papa fai wo ne ma no bibia wo mfa nkoye wa ma ya nkototwe tie wo ma na baba yi sanyi se biem ana ma ne ba papa ho se wa be hunu ha de a omra no me kan kire papa se foforo aba ti ababa yi nko asi mu bai papa ma na kan kire ma ne be ye enti da no me wo hwa na obi be bo mama ne se ababa yi kunu ejare kwan se onko go su fie onko tan hospital mu na kan no a na ja wa wura ho ti me wo hwa na obi be bo wo ko be na wo twe obi babo mama ne yese yesi awo aka no na me se na hwan na kan ye yesi abranti e no wo maame wo wura yi moto bi otu ye wo no wo maame no empa ya na me mmo se wo be kwa kodura somkwi na me de urade ase am sisi da Nyankopon obi ani ho a me de na basi da fie ha ama na manim agu ase
eti saa wumawu ababa yi di no si da Nyankopɔn wo de ma me hu sampa wo tumi eti me kwafuom me ba ya no obi ka kyerɛ me sɛ ababa yi ne na ase ɔmo atwam ɛkɔ wɔ mo fie nipa ne sɛ wɔn de ohun wɔ mo no ehunu ba nam sɛ na kasi da Nyankopɔn no oni kofo dua tia ya kakra no ade achi ye no ɔmo soma ye tia me ka kyerɛ me sɛ ababa no no okunu no ɔmaame wɔma ba wɔde akɔda na ba one tia asam na hyase no ɔse onyem na wɔka na ɔmo han ka ɛde ne kɔ hospital ɔkɔwo na ka no de ɔmo ba akɔra nka ho ayɛ baako ayɛ mmienu ayɛ mmiɛnsa enti kromofo de ɔmo nim sɛ maame koi ɔbɛsan aba ɔmfa ɛba mma enti baako ɛkɔka kyerɛ maame sɛ ɔmo aba anso ɔmo amfa ba amma ɛna ɔse sɛ ɔmo amfa ba amma na sida Nyankopɔn na nka ɔnte ase so nim sɛ sida Nyankopɔn ɛyɛ ɔte asefo Nyankopɔn adeɛ kyeeyɛ na ɔmo afrɛ sɛ mama wei deɛ yakɔ yɛde wo nana aba adeɛ bi a afiri wo nsɛm adeɛ bi a wabrɛ ho Awurade de bɛdɔm wate asɛm na maame ne kae ɔso ɔmfa obi ama ha da ama n'anim anya dɛn ama n'anim anwu ase da maame koro ya na ɔde soja ni bi ba ha na ɔno so na wadi awumawuo saa mprɛnsa a ɔde ne ba ha me bɔ mpae ma na Nyame fa me so ɛkyɛ ne ntafo a ɔde ntafo no firi tema ɛba ha yɛbɛyɛ dɛn me ana me to nkura ne din maame ya na ɔde saa afo no so bae yo enti wowura yi yɛ sɛ saa sɔfo no a wama na nya ba no ɔbɛba no wabɛhwɛ no na wada Nyame ase enti na yɛbɛgyina ha yɛbɛda Nyame ase ade fɛfɛ si da Nyankopɔn ɛnam papa so ayɛ ama yɛn yɛda Nyame ase afɛ papa ne na sɔfo egu da yi mu Nyame nhyira wɔ bibiara so ama yɛ ade kɛseɛ sɛ yɛ ama me meda wɔ ma ase Bishop ɔbaa na nkasa nsɛm ni nyinaa fa no so ɛna Awurade adom no wama ne ba no ɔpɛ so ɔkasa CEDAR for Christ CEDAR Mr. Mijina ha me da Nyame ase awumawu a me fam na ɛden na me sɛ me nhyɛ me ho akwanfo kura na nka me nyi ɛso Nyame adom ante de me ba ha me behu papa wa mama wo afa me ho afa me ba me da Nyame ase amen Kwensia to me Yesu ayi ma free abayade sia mansu Yesu ayi ma free mu Asia Nyame na komos ma serio e wase da me fa komo aboso e wa ye me fa komo bibia me di bama oso wo di bama yegyina ya di bama obiara di bama onso di bama yegyina ya di bama obiara di bama oso wo di bama Asia Nyame na komos ma serio wa serio na komos ma ko mi plan o pa wo amen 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 ɔmo ɛde boadeɛ nso so akɔto Awurade ayiwa mu sɛ ɔmo de sɛ sika so da Onyankopɔn ase wo a wohwɛ me a wotie me wɔn so nipa bɛtew so wadanse ɛsɛ ya amen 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 Bishop papa ne say kasa ho yɛ ne den kakra ɛnu ti wɔsrɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛba saa no mpo na afei ɛyɛ ne sɛ ne yere nyim biem kura na ɛyɛ ade a obenya ba enti eduru baabi a na ho kura yɛ ne den enti ɔhyɛ obi bia ɛwɔ ha nkran sɛ wo pɛ ba mpo na wonya bia ɛmo wa ba mu na di odifu akwankyerɛ na bishop akwankyerɛ so na Awurade bɛkyɛ obi amen amen maami ogyina ha yi ɔno na ne kunu efura burokyire ba yɛkɔyɛ masters wɔ UK na ɔbaayɛ na nse da ɔbɛkɔ no ɔkɔyɛ national service ɛwɔ oil company meboa ana ɔkɔduru hɔ to kɔduru UK no ana company foɔ no frɛ no sɛ bra ne amo appointment ɔnti asɛm yi
obi owie ne school abɔ ne degree baabi ɔkɔyɛ ne national service ɛyɛ oil company ɛwɔ Ghana ɛna ɔsɛ wanya akwanya ɛkɔ aburokyere akɔtoa na de sua so okoduru aburokyere hɔ na company no oil company no frɛ no wɔ Ghana sɛ wɔmmra na n'adwuma yɛ asɔ ani na ɔmmra na ɔmo ne ne yɛ adwuma na ma wie bibi ya nti ɔmmra ɔsɛ mo ma me wie ɛyɛ mɛdeɛ bɛn me school no me exam owie yɛ ɛna ɔtwa print ticket frɛ aburokyere bɛduru Ghana obɛduru yɛ na ɔmo sɛ ma ɔnkɔda kora ɔmmra papa no bɛgyina ha afeto a wasɛm so nyamedifoɔ afei ɔkɔyɛ a na akɔyɛ sɛ ɔmo fura no mpo sɛ wɔmmra no ɛnyɛ ɔmo mpo na ɛka sɛ wɔmmra afei ɔsɛ ɔkɔ ne kurom kɔ akɔkyea ɔkɔduru hɔ a sɛ ne maame o sɛ ne sɛ wabaako o ɔhu no ɔsɛ ei na waba a wɔmpɛ torɔtorɔ bi na wontɔ no agya wontwi na wɔmfa nyɛ adwuma kakra obi a ɔkɔyɛ masters wɔ UK a ɔntɔ torɔtorɔ wabɛduru Ghana na wonim deɛ ɔbɛyɛ no wohu na ɔka kyɛ sɛ wɔntɔ torɔtorɔ na wɔmfa nyɛ adwuma kakra wɔ ɔman yi mu na sɛ sɛ ɔman no mu koraa yɛ den ɔyɛ abusuani ɔno ana abusuani mogya mu abusua ana wakasa ɛfiri hɔ nyamedefo ɛfiri hɔ aberanteɛ ne fɔm baa no obi okura masters ɛwɔ UK ɛhɔ na yɛma mpanyina bɛdi akyire ba wɔ mmea kɔyɛ masters ɛwɔ UK na wɔyɛ ne PhD ɛkora hɔ in economics ɛhɔ a so na nso kɔyɛ yɛ a wɔde aba a anka adwuma asɛm wɔ Ghana ha deɛ anka nyɛ nna nso bɛduru yɛ no asɛm a abɛto no papa afei deɛ abɛyɛ so ne yere so nie wɔyɛ wɔkyerɛkyerɛfoɔ wɔkyerɛkyerɛ de nakatwa yɛ sɛn kakra bi fiaa bi afei deɛ ɔkɔgye loan na ɔde boa bɛrima yi wɔkyerɛ sɛ afei ɔkɔtɔ nnuro we decide kebedu agrochemicals ne bi sɛ ɔkɔyɛ kebedu ketewa ɛwɔ akuraase nti kɔ akuraase na so kɔtɔ ntɔ nnuro nketenkete na fa ma akuafoɔ mo so ntɔ nkɔhyɛ hefɔ na kae maame wei ne kunu da na mehyɛ no nkɔm na wɔ ha meka kyerɛ no na ɛyɛ asɔre sɛ na mepɛke bɛrima yi wɔ ha ɛna meka kyerɛ no sɛ deɛ yɛayɛ ne nie na ɛbɛduru baabi gye sɛ ɔsrɛ wanga na sɛ de firi ne yere hɔ na ɔde apue abɔnten ɔbɛkɔ abɔnten ɛyɛ sɛ ɔka kyerɛ ne yere sɛ mame 1 cedi mame 5 cedi mame 10 cedi because ɔbɛgye sika aduru mmerɛ bi ɔntumi nyi kɛseɛ biom gye sɛ 1 cedi 5 cedi mɛka saa na aberante no si ne ti ase wɔ second step yia ɔsɛ papa me yere ba mpaebɔ wɔ ha na saa na ɛkɔ me yere mepie meba akora me yere na ɛma me sika de bae biribi tumi to nipa o ɛnɛ mpaeɛ na wabɔ no ɛmfa nhyira bi ma saa papa yi ho adanseɛ na ɔredie ne nhyira maame no gyina ma ne kunu no maa no mfa nyɛ adesuadeɛ maa bebree ne kunu ho kyerɛ no pɛ na wale na ne gye anim biom ɛkɔ fie koraa na bɛma no de no ɛnyɛ deɛ hia nie baakɔ homa wato Côte d'Ivoire bɔdam Togo bɔda nyinaa watom na bɛma to huhu ɛnyɛ deɛ hia nie kufa sika brɛ fie maame no anyɛ saa wabie Côte d'Ivoire bɔda wabie Lagos bɔda nyinaa fra wo nyinaa dam sika nyinaa kɔ so ɔdi ma no ma ne sika ade bi a ɔbɛyɛ biara no wobɛnya ho nhyira deɛ na ɛsie nti nyamedifoɔ ɔkɔɔyɛ so ɔkɔtɔn widi sɛ ɛdɛ kɔtɔn nnura ma akuafoɔ a wɔakura ase na ɔma nyame de agu ɔmu kookoo ne ɔmu nwura so ama no ahyɛ wɔm atumi ayɛ kuayɛ ama yɛ so anya bi adi wɔ Ghana ha ɛne asantema mu ha afei ɔkɔyɛ so a ɛno so a ankɔyɛ ye na atwa sɛ ɔsɛ aba atwa ma obi biara praise the Lord SOMPA free titi o obi biara praise the Lord benim sɛ wagye me so sɛ hallelujah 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 ma obi biara praise the Lord benim sɛ wagye me so sɛ hallelujah ɔyɛ so a ɛno so a ankɔyɛ ye na atwa sɛ ɔsɛ aba n'akyi ɔbaayɛ enti mpaebɔ mu a na Awurade ka kyerɛ wo ɛma na kwankyerɛ bɔ mpaeɛ ama no ana kwan sɛ bieyɛ sɛ atwa sɛ wɔsɛ akɔ UK hɔ na wɔkɔtoa adesua so na aborɔfo asan email ne sɛ ɔmama ne scholarship ɔma ne PhD ɔma wo nsɛm ma Awurade ɔkɔyɛ a yɛbɛ email wo ɔkɔyɛ a yɛbɛfrɛ wo aka asɛm dɛ akyerɛ wo wɔyɛ so de mu
Yamidifo, let us say, scholarship, Omode Manager Scholarship, you are doctor, DR, and you PhD, philosophy of doctor. Not just a pan, a watch thrown a brofuna freno, say Wamra, no Wamra Maye, and a Yamidifo, a quantium, Pabaka Krakakra, and a branch, Isakopium Yuki. Okodruha, a house, yes, or Koski Krakakra, what will be Maso, O Maminiho, O Papaniho, a church on the Bibica Canada, not a church of Hokakra, and also the Mama Quiet Day. Mami tumrika by and your phone so now my quantity. I'm a radia dum or be a quine sour UK ho. I'm a when you Juma SIA or your Juma no walk school caho. When in the radia, Papa, I've a mammy manukura we our hand and the crew friend and say, hey, Oba, why are dear Yamin Shirao? Yamin Shiraz of another corner horse so one year can see it. Now says the woman that is a brow breno. My person was so my before view on my gun and move. Now about brotire, now about her brotire is it here. And the papa, my meeting where one young Messiah would not maintain, while call you Cabano. Almost some day. And you say, Metiasia, where you can send what the about Ghana, dear. What if you want to buy it? Did I mean for just say, obey Alco and Waba? The Niama Koye and I'm a quantity and one pie bounty. And a bear no catch obey, say, on no banker for her. Entino on has said one your monkrata a passport. Now on has also no one has our forms also aqua bruchiri. My miss acquire passport to equire a horn yama. I say penny no mistake about the passport to him. Ah, okay, anyway, or better try him. Or so try him so was say yeah. Now I say ya penny crona no mistake as I go back the passport to him. Ya won't walk of Lydia, place of birth, take of Lydia, no more crown or cropon. Almost a enter for me, and just all the passport in the court. Now, Bruni, say, enter for now then about Kofodia, now about Koyako Powa, now service and Nadia one Sabeka. Also, a friend, Nipana, where your passport now, and the Nipana Sana Brofugun, so I say, Yagro, or your madam, and Yasako one terre, and the pay catcher and say, I say, no, this immigration or some, and this is the co immigration, no immigration for my letter. Yes, I didn't mean your home because passport in the cross is here. No, say, bet my home be so. I guess a passport in the who we are. I said to my and from Swan Belmont. What's hey? Now, men train money who are brought to Ghana. Ha, on Papa's one year, better person from a freight at the call. And yet, the bank and a passport is a few numachi. And so now, a woo, now I have for the mamma. Now, immigration assuming in America about David, because Jessica, and to do for the saying, and sir, or to bring up our one time, I can't problem in the sir. Says immigration, immigration, so I some of the way because what you let the ones and some baby. Oh, man, I can't money, you know. Nippona friend is sir, immigration for a PA says, oh, bet me, I hear, well, I want to letter. Oh, Murphy David, 1 year letter of immigration. I'm a says, oh, so yeah, Diana, was it what, oh, my area. And what happened? It was what did I have, or they were adding a say. Ababa we me buno, wajina mo okuno, esembu okuno so anyi ne bakon. Bema bo koduro ha, ohu abrofo ma no na se wotena. Na abrofo ma no chinya mo ho. O se ba ko be friend ni aba. Enru boso me kora osan ko. O mo nsem mawurade. Enru boso me kora osan ko. Ebe kakra obe fru place atorotoro. Amen. O se oba yen che yo. O se papa one whom I had yes, be a man pie, but look close our family men's amara. The radias. Medanyamia say, so I you free or how near my name, them said the Akin as well, Papa, Yami Shira. Mammy, what best soon how Papa and Cremuano. Was who be a man and Cranano. Namedi for a wedding uncle Pong, Ayibi. Na Mammy, I would not hay. Unia Bema, I need to do a chain. Now, why am a classmate and a schoolmate? Nigga, I say, "Oh, come say hi." A horse names me here. Now, also about CEDAR was a center. 9 months money. Now, ni sister, another nebaha. Now, all bahano, a dear bakwana done the sopa. I say, no one for say, "Oh, I have to know was as Auram," and I said, "One no one son." And he would me to say, "Fine." Was you read any one nom trama one nom now protection any black label any red label any the Canadian any wafa wom ja homachekura wa hwebi ahomacho bako abako frɛ no no
na da so na ne so antin na ne so anum no de be wura mu wa ha papa oso oba ye no o mbeka o asem e de kire o ma na kwankyere kyese ensa no no se 2 years meme ye 9 months mu ne onom nsa pie mu a ye di kan ogina ha oso wo da Awurade ase de atoso mienu o kire se o papa o de ne ba wiase ye onne ma mentam ate nje ba sha na papa bi wo ho a na kire se abofra no o mo nti o mani no mo hwe wie o kire se papa na mo wante ne nkampo na nkampesa yonkoye bi kura bo mo ntam tire se ne tire wate ho a kyese ne ho kire no wanya adwuma enti program a etwa mu na anu ye oba bi because efiri ho nyina nyame yema na wogya nsa no mo na wode ha aye ne mpa ebo fia oba enti oba ye no mpa ebo ekoso wote ho a no ba won se ne phone ebele wasi efie so no ni sister ene woni abaako ana mo fe no PK aya se PK de wo ba body na se wonim na nkasa enti ko ne ba ye wo hwani mu se ye wo hu nipa kro o fa phone na pa obati se ya ka se PK na wa hefa na cha se opapa na on tenenka no ana afre no o mo nsem ye ma Awurade opapa ne frɛ no a on ne di komo ase opapa ne ka kyere nyina ne se mate komo ne ba di nyina no na sese ya me no ka se de jisika eye enka ne sika no 50 million na fa bibi fa ye na etre no ye be hwe ne ye be ye afo abrabɔ ho ti waso wagira ha de Awurade ayama no eboro na adwene nti ase so ne se de ti wanti me kan hye no be da Awurade Nyankopɔn ase si da Nyankopɔn na ase de to so mienu en confirm out ekai sebusiafo me ameka say ye friend me Kokwa Asante Peter emi se dodo na be kai me wo CEDAR me pamucho ene mi gina UK abrochime mu a na ye papa na Nyankopɔn nam ne so ahye ne ho ani munyam ama ene me so maba be dru kru mu habi me ye video yi na media ma obi biara o wa sorry fi say on twen Nyankopɔn anim na onya brema nyame ne Nyankopɔn e wo brema obi a papa nam ne so ene kai ya isi hei abusuafo se mu hu a ibedru krum ho a enche eso papa akwanche ne mpaebo ne kai o kai yenti no ene kai ya moni tue sebio me ame no mo kasei Nyankopɔn sa no djuma ni bi enso ho a endru afi na eso wa hye ne ho animonyam mo ne ma bibre mu a adanse e bros a ana mo beti kana me dia mo bibia o hye bibi firi Nyankopɔn anim na saa bre ne san kan ye se onya abotre na Nyankopɔn nwemu no oya ma ne ye fe me ameka sesisi ye no ekwan Nyankopɔn fa so ma me nsa kan adwuma okuru mu ha na me nsa aka eniema ketenkiti bi a mani kranda titi mpo animonyam kese a wasa hye me ne me yere no adanse kese pa o wa e besa bi dia hye nyamedi animonyam afina de ache a enema nkɔ adwuma ntimi na nte kakra am ye video yi na abusuafo mu nyina mo hunu de Nyankopɔn hotumi ye obi biara o te hɔ na ba mo bu bia no ana de wo hwehwɛ na Nyankopɔn enye ma no onya abotre no hunu sɛ brace mu no oyɛ ne niema ma ne yefe sɛ mo sɛ obi a enya abotre nyame bɛyɛ ama na bro so ama no kra no na dance ye bɛkyɛn me die Onyankopɔn ka mo ho na onhia obi bia edi mu nyina agye nyame bedamase CEDAR for Christ usafo na menka mo bye bye abranti da ne sister de na ba na awere hosem and now I am nice guy. Me say send your city be abra yesu nten obaje wo. Na awre hosam na say yemo bebre no ye nya nua ba se. Na waso yemu. Otua ye role fe wa krokro ye. Mame wo bre ye krokro ne nua no kye ansa otimi de ne wura so. Yemo bebre obi ka ansa ba ko bi ne kire na bema bu na wa yi wafri na brabom. Aso ne sister de. Ose men trans ma me nua you say and say that sister nyame nhira wa adwempa abrantie enmunyam ka rade me da rade aso wa brabom ka kyerɛ sɛ manya de mempro ho nyame owo ne pamaw na we are just a beginning Yankopɔn nhira da rade ase papa didi kan me da rade ase so de me be na me sister so de me be pia
na afei so asede o no ensan ko ma wo papa on hye wo den one osofo nketewa nyina eko mo board drums oshes obia na meka chi obi bia wa say papa we nyame de ne ye adwuma enti wa ufi say wa ba mu abu no emre ese ni nyame be hye no wani papa nyame hira on no kese amen wa wo hwam ya wo tie me wa ho adanse na enne wo hye no eye me na nyame fa me so ma ebe me so semre no be kwa wi obehwie ne honhom agu hunam nyina so o se ebi be ma wa yare sa doma kyede ebi tumi de yo ebi so nkom hye enne na awurade se me fa mo obi a o hwe me yesu ba asase so no be bibie no yesu kan kwagye sem no wi a obomoden ansa wona monamere ewo won so no osam oyade ye kan yankopon asem ewo Acts chapter 10 verse 38 Bible say yesu kisa hon krokra na ma no na onam no enyanya mesem kwa na okan o se won abron sam akekere won afa won nomum e won ayade ne ahom hye won so nyina yesu sane won ente awurade asoma me se wa wo hwe me a wo tie me no ade bi obono for the how no nyame mfa me so na mfiri so ente je wa yaresa je wo fa hodie o kanko potenti oba asase so awurade mfa ntomo ente won so so frɛ na mese na e was screen ase no na me no be bompai shalom peace bye bye. CEDAR Worship Center akame wo biewo odi awurade tumi ade nyina ya mpaibo kesia som ebrew eye nanum paibo awurade tumi be ya adwuma empaibo kesia ekura oje fa hodie kwa